Quickly, yɛbrɛ no nti, mo se tariff increment no, ɛdɔm kum a mowɔ mmarahyɛbadwa fie, asɛ mowɔ nsɛnkaeɛ kakra wɔ ho, na asɛ deɛ ɛkɔ no anigye anim saa ma Ghana adehye, nti mobɔ mu de ama yɛn. In fact, mo na mowɔ mmarahyɛbadwa fie, concerns a ECG ne Ghana Water wɔn de agu akwan mu for sɛ ɛno nti ne yɛmpɛ ntumu ma wɔn no a, ɛwɔ nyinasoɔ paa wɔ mu, anaasɛ mohwehwɛ mu a ntokuro deda mu? Yo, anɔpɛ deɛ mekyia Nhyira FM atiefoɔ nyinaa, nkɛka Oforikuromfoɔ a saa bere ɔmo tie. Na ECG ne Ghana Water request a ɔmo de aba sɛ yɛnto nkanea ne nsuo mu ma ɔmo, a ɛno nso ama PURC ɛde abɛto abɔnten sɛ January 1st yi, yɛdi Buronya wie a, ɔmo to nkanea mu 9% na ɔmo ato nsuo mu 15% no, yɛne minority deɛ, yɛgye tum ɛnyɛ yi. Adekoro nti a yɛka sɛ yɛgye tum ɛnyɛ yi no, yɛne ɔmo hyiaeɛ, ɔmo de nneɛma ne ɔmo nsɛnsɛm a ɛno nti ɔmo gye di sɛ wɔsɛ yɛto mu no ɛbɛkyerɛ yɛ. Yɛn nso ahwɛ mu ara na ɛntɔ aso mu ma yɛ, ɛfiri sɛ afe wei na ɔmo adi ka ato nkanea mu 18%, ato nsuo mu 4%. Saa abere a ɔmo tutututu mu no, ɔmo ka kyerɛ yɛ sɛ nneɛma mmienu ɛna ɛaffect nkanea mu toto atotoɔ no. Baako yɛ inflation, nti sɛ inflation ɛɛkɔ soro a, ɛwɔ sɛ ɔmo adjust prices no, tariffs no upwards. Ɛna baako yɛ dollar. So dollar ne nsa ahoɔden kɔ soro against the cedi a, ɛwɔ sɛ ɔmo toto emu, ɛfiri sɛ nkanea na ɔmo de fango ne production ne nyinaa bɔ mu a, ne nyinaa yɛ dollar yɛ ara na ɔmo de yɛ ho adwuma. Nti ɔmo kaa saa abirɛ no na ɛtwetwe yɛ aso, ɛna ɛna ɔmo kaa sɛ mmerɛ yi a yɛwɔ mu, yɛhu sɛ inflation ne ɛɛba fam, ɛna cedi ne nso ahoɔden ɛɛpagya. Nti ɛba ne sɛ na inflation ne ba fam, cedi n'ahoɔden pagya, na woyɛ wo projection na woba bɛka kyerɛ yɛ sɛ wɔ sɛ wo increase tariffs. Ɛna ɔmo so ase na ɛɛ saa inflation ɛɛba fam ne ade ne ba, nti ɛnyɛ stable, nti ɔntumi nhu outlook no to the end of the year sɛ ebegyina na ɛngyina. Ɛna ɛso yi o na ɔmo de tuu mu. Afei yɛyɛ de December, ɛnna mi no nyinaa yɛnim sɛ inflation aba below 8%, ɛna cedi ne nso ahoɔden na aba abɛgyina bɛyɛ 11 cedi to 12 cedis. A this year no, wohwɛ cedi n'ahoɔden a ɛgyina 11 cedi hɔ ara averagely. Ebi a forex, wokɔ black market ɛne forex bureau a, na ebi ɛbɛyɛ 12 cedi kɔ no. Even Bank of Ghana rate ni about 10.8. Ɛna saa nnwuma wei no, ɔmo use Bank of Ghana rate, ɔmo use commercial rate na yɛn use no. Nti ɛba ne sɛn ɛna woba na ɔsan ba abɛto mu 9% ɛne 4% anaa 15%? Nti honorable, wohwɛ ne sei no a, neɛ wabobɔ so yi ne nneɛma a ɛnyinasoɔ no nhyɛ da nnim saa no, mmarahyɛbadwafoɔ no, mowɔ kwan a mobɛfa so a, deɛ Ghanafoɔ ɛpɛ sɛ yɛte ne sɛ mowɔ kwan a mobɛfa so a ɛbɛtumi ama president anaasɛ mo mmarahyɛbadwafie mobɛtumi ayɛ biribi a ɛmma saa ntomu ne ma so anaa? Nti deɛ wɔn ne sɛ woka ne nyinaa bɔ mu a, kyerɛ sɛ afe no mu no, ɔmo to nkanea mu 28% na ɔmo ato nsuo mu 19%. Na yɛne ɔmo hyiaeɛ, ɛma yɛ leadership, minority ne majority nyinaa ne yɛwɔ hɔ bi, ɛma minority leader, Honourable Alexander Afenyo Markin, ɛka kyerɛ ɔmo plain plain, na PURC for Ghana Water, ECG, ɔmo nyinaa wɔ hɔ, ka kyerɛ ɔmo plain plain sɛ saa ntumu wei deɛ, yɛmpene. Saa bɛ koraa na TUC for workers union fɔ ne nkɔyɛ negotiation nkɔgye 9% no nso, yɛne yɛhu ɛma yɛka sɛ nine, saa increment 9% na ɛba ne deɛ, yɛmpene. Ɛyɛ kɔtɔbɛku ma ɛbɛbu Ghanafoɔ kɔn mu. Nti mama ɔmo mfa ama koraa. Ɛna ɛne ɔmo de ba. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ wokɔ mmarahyɛbadwam a, sanka afa ne afa no nyinaa yɛka abɔ mu deɛ, anka ebi a yɛbɛtumi agye ato mu sɛ yɛmma ne mma. Na ɛnɛ nso, wohwɛ sɛdeɛ mmarahyɛbadwam abɛyɛ a, ɛdɔm kɛseɛ no, ɔmo nam sɛ ɔmo kura sɛ ɔmo ansupport adeɛ wei pɛ, wobɛhu na PURC de abɛhyɛ yɛ kɔn ho. Ɛna PURC no nso, ɔsa yɛ adwuma ma aban. PURC yɛ aban dwumadie, nti sɛ PURC bɛ announce a, na kyerɛ sɛ ɔde hyɛ yɛ kɔn by force. Nti yɛn no, tools a yɛbɛyi so ne sɛ yɛne mo kasa chamber nso, yɛbɛka ho asɛm. Ɛna yɛayɛ press conference, yɛbɛka ho asɛm abɔ ho dewura ama Ghanafoɔ ate adeɛ no ase yie, ama Ghanafoɔ ahu sɛ mmerɛ yi a yɛwɔ mu yi deɛ, sɛ saa ntomu wei ba a, ɛbɛba abɛha yɛ. Right. Honorable, yɛbɛda ase anɔpɛ yi. Yɛbrɛ no nti, yɛda ase pii. Bere pa mu yɛbɛsa akasa. Me nso meda mo ase bebree. Alright. Honorable Aidoo ɛyɛ Kwasi Michael, Ofori Kurom MP, Energy Committee of Parliament no, ɛhɔ na wɔbutuo nti